Sa kwadwumi ye kwadwuma enwuma eye Otumfoɔ sebi kotokohene na enwuma ye toma no wakono se ohene gida ko ano a enwuma ye toma no na enwuma na se nyina kyerɛ se eya enipa a wɔnom empa asante yeyo na eka wo nko na nka asante abod nyanya na santehene sɔre wɔnom so a enwuma ya ye to ekon mu nwuma ye to duma Asanteman wura nti obi na ano na mabunu de bi ntiase se santehene to nwom bi na sabi wo ho ne se kasa bi oda bi edu kono ano a asantetamfo asem bia betimi aka kyerɛw nti we ye adwuma akwadwuma ye to de santehene a omo boni chidom nti won ma to sa adwuma ne ye bremanfo ene to sa adwuma we de santehene nti wote se omani aden no mo to nwom we de santehene a kyerɛw tumi a wo se santehene wo disanim wo ye sabarema wo konkoden so hu na wosori osante tatamfo nya wosori won so nti obekaya a ebra asante yesi ebe kontokwa no osetu so okeka asantefo bo wo diakon bebre bobo asantefo ano edi kosori asante atamfo so edi wonum so nkunim nti ebra bia behu osetutu bia no eye ntokwa nko a kontokwa ekeka asante bom epre dodo de ma asante nti za wote se ye to sa adwum we di mo asante hini bia no a e mane nya wo se ye wonti na woto da bi eye dwomu a akono dwom a kwadwom asa bremafo to nwom we di ma Asante na ekuro breman a wotfiri so ame na wokọ breman a ewo ne mpani nsam so ho wo pe Asante kumase ya ba mu a wo mo ya ba mu fo ba mu hene wo mo hene ne ba mu hene pacho tie die pa breman sa wonim kumase kuro bi frɛ ne breman a ti wo mo din no wo mo brede maye kuro no wase ti wo mo ne to ya no mtato wo mo to sa kwadwom we di ma Asante hene diati ni enya wo Ghana ni ntina santehene to sa nwum ebrewe so wo sese ye to sa nwum be de mo santehene wo se ya na esu yedi wachi etu beto na kire wo se wo gina kono wa obedi wo se etutu ho agro bia no etu beto to so antokwa na asie no e mane nya wo se ye wo Ghana ni ntia ai ebra na nanan mu di akon se etu nanan mu di akon akese no e ye etu na eto nsa wote ya wo se ya na esuro no oya yedi wachi a etuo beto etuo to antokwa na esi ena asante so adi akon wo se tutu adi akon nti ne se tutu bia bohunu bia yekofo ti ase sa eye tradition goes on o se tu bia bohunu bia no wo yekofo o ye nkabom o pre dodo de ma asante ne manfo nti na before ansane yebenya asante din no ejina ne naso esi ne so eye wono ena wono ne esi ne so nti wono ne kanipa bom nti se na obana ukote se sebe kotokohene wo sesi ye sebiam wo frefre dom keka nkro bebre bom pagya manhene a emane nya onwanwa kai mpani nsem no se o se tutu ne ka Asante bom mo me nya adi efre na Asante no was etuo toye iti za wote sa akwadwum ye a no wate asesa sai ne nananom asem bi ntina ye to ma no fi se ne nananom tutu fi se won me di wo se tu achi ye mampon kumawu adanse nkura hafo nkuro ahodo nyina edi se tu achi kontokwa no ye tuo ne to ye nti wo di se tu ati me tuo toye e ma Asante di nkonim o say Joshua said he did not well explain west to west enya nyina so ne bia obeti ase nti ye tie kwadwom no bi tie dwom no bi bremanfo na to sa adwom ti ha Asante company nsamo it is out here say mu ye deni mu ye nyahwe mu ye deni ana say enkwasiafo ya so ho ni nyina ase ne say otamfo bia nu a wo ka sempa de ma no tinie otamfo bia nu aka sempa ma no so ho enti mu ye deni mu ye dai so say duaba wo ya ye di wachira etuo beto etuo so beto say tutu ye ntokwa kokofo wo ye kofo wo be kontokwa wo konso obedu so nkonim enti saa nwom na nanom na santehene tu kwan bia okoba bi no oba na bremafo ne behia ne kwan mu a won beto saa kwadwom na won beto nwom idi ama no no hoti a mane nya wo se wo ye Ghana ni ntina ye to da bi eye tititi abakose mpani nsem ya kono ntokwa so aha na saa asem yi na metwe adwese wote se ye kasa bi ye Kontire Bantemahene Kontire ne ya mami nkofa ade mro na me nkyerɛ mpani nsem kakra ansa ne ya to aso da sebre osai bonsu Santeman wisia hene na na jakoma difie Santeman Mamponghene
One ne ba da sebre na agye won adwa no. Eye Otumfoɔ afidida eye 25th anniversary celebration. Eno ananana da sebre osebonsu. Asanteman wisia hene. One ne dom agye wakonwa. Mamponghene Ebuaye kumanana ni yen. Mamponghene Ebuaye kumanana ni yen. Ameni amponana. Yedi akoboje tata. Mamponghene bramu abuboni anitrenyo. Kotoko ye wiedro basa. Wo kwa chesuo. Esuo chokwai. Openye ne wine. Ye bokwa ne kotu esuo no. Esuo yi free titio. Yeah. Now, some penny in some way, I see any baby and I make a free basse. So would you say or say to a chia to net to the air? And ye, na and we see a henny. Asanteman Kontire, and a Asanteman. Santemani for henny, and a Asanteman. Na dear tea, the mammy Charles, some pennies and when they at all. What to say a casa Asanteman Kontire, a casa Kontire, a Kontire, a Koniti. Akasano ya kan ya se uchirim ya Kontire bia asante wo Kontire na kumase Kontire Asanteman Kontire ene Santeman Mamponghene na se bonsu na de ntia wo ya Asanteman Kontire ni se de odi wo se etu achi etu beto no etu to ebra ntim jakade pa so yinya asante bo ahia na nto Asanteman di kun nanim odi sa kun ye di nanim no Mamponghene ne di anim premo to no to wo ye na wo te se kwadwin wo ne wo kan na yakase ekonti a sante Mamponghene ekonti sa akon bere bi esi ye no a yekontokwa wo de nkyira no na ekonti ne man be yekontire so hu wono be ya Asanteman Kontire a wo sa ye nwisi anyina hene sante Mampong so hu enti enna emanu ba be ye de wono ne be the second the occupant of the golden stool, which is the second in command of the Asante kingdom. Nti se sikadwa kofi ewo Santeman menhia de a ene na denchembo akunwa no so no the silver stool no ewo Mampong pase wotie ni nti se wote se Santeman Kontire ye koniti fo no konti hene Santeman Mamponghene ena obakumase a ye wo Bantema so ho Bantema so ni yenko ana me nkyere wade mpanin sem kakra ne nsua de obakumase so a ye wo Bantema so ye kumase Kontire de nti o ye kumase Kontire na me ba be kyere wade wa no fi se Bantemahene na wono so ye kumase Kontire se kumase ko ba bia kodi ekon bia kumase Bantemafo ne di kon nanim to mo ye Kontire ekontifo mo ye Kontire to kumase Kontire ye Bantemahene na kumase kontokwa Bantemahene ne di animu ene di sa antokwa ne tihwade sa Kontire fo no se wo ba menhia na so wo ba be chia Otumfoɔ a de tiete so wonam so wo ya akofo ni ntino boni betimi abo mo tirim wo mo tirim osum enti amamre ni amane ye kwa so no se kumase Kontire ba be chia Asantehene uduru wa se kumase se menhia brafo eyi ne hu ne ma nyina ne hu ne se akonde bia anhye no e se wono wo ye kofo Bantemahene ye kofo wo ye Kontire wo ye kofo enti se bia wo gya no na wo de bibi kono ho obi ni ma dwe wo ti bi kra no wo kokotoko hene wo wi ko ye ni bibi enti ni nananom nyansan mu se kumase Kontire ba menhia be chia kotoko hene de o tekrawi ne bra nwoma so a sabiemu ye yini hu ne ma nyina na fade nyina ne mpempana de nyina etese de what do security zone na ye bo search ba mamre mu no on say Mr. Santefo de won free baby o won santi nyansa free baby ansa na buroni ye the security checks tie ni on ade o mu ye ni book biem ene nyo bia na kire won ene you corner security guard na wo ko White House wo ko presidency ani abo search ni e do for machine Asante ni mdadada hwade ye wa hase hwa Vanisi me wo pesa usua wo se yesua de wo se ne ye brezo no enye da bia na nanan ba be kyekere nti tie ne ye ne kwa ka bia kyere wo ba
eti Bantemahene na Bantemahene wo ye Kumasi Kontihene Kronte Kontihene a wo mudi akon wo ye Kofo wo ye omo ye Kumasi Warriors Bantema ye Kumasi Warriors ozi ye Kumasi atrankonya ani ye wa Asanteman atrankonya eti Kumasi atrankonya ye Bantema Kontire no nti Bantemahene se wo ba menhia enam se ne hu nti no de abrafo menhia abrafo be ye ne se ye mane mfa bi ne hu na hu fa de ma mechi Asanteman da fi se wo ye Kofo also we security or intelligence security intelligence ne bro ne kire ye na man matrankonya free Asanteman mu ni dada fi se ono as the military commander no they know say they can do anything at any time fi se wo ye Kofo ni tirimu osum 77 ni tirimu osum odi akon eti wo ba we kire Asanteman no esese Otumfou abrafo ejina na ye yin hu ne manyina ne ye hu ne say litiri mu fine na ye hu ne say bibia ne ho ete say wawura ba bi ne ye de machine scanning awura de we Asanteman mo wani nyadin we Asanteman mo atiri mu nyode ne suade nti abrafo ne screen no na ye yin hu ne ma hu say bibi hye ne chenim ne na ko boto na sen no hwenim ye gie no ne ye yin ne mpana de ebi kura na tuduro bi hyem ebi na bibi won ho aha na afi wakoha ne ntoma no na wode asinimu ne ehunu se afi de kwan mu da ho betima kwachi akotoko hene piao wo hene nyankwada Bantemahene na Bantemahene nyankwada sasa na kotoko hene wonkwaso enti security check we no santini mu ne dadaada ena yeyi enti wo so wo yiri hu ne manyina enti wono Kontire ansa na wo bekọ setu anim no de ese wo ye ni ansa na wako yenhwa afesu ba bia yaduri enti se esahene ni nyina wo ba Kontire ba Bantema Kumasi Kontire ba beti akotoko hene de a ene na ese brafo okobo amane kire Asanteman wura se hwan no aha waba wo hwan ye hwan a okofo no waba nti sojafo pani no waba wono so ni hu nti waba ne de ese yi kotoko hene asotire se waba afei Otumfoɔ brafo ebeyi asotire eno so ni mpani nsem ti ha sei enti on sempani nsem na me catch all so ohun eti Asanteman wura brafo abona mane wakobona mane se Kontire aba wo hwan we commander Asanteman Kontire commander no Bantemahene waba eti ese ebona mane so aha eti we nyina ye ne manketenkete a mpese wusua eti wo hu Bantemahene a Bantemafo ye akofo a wo mo di Asanteman no kontokwa nti wo mo ye Kontirefo wo mo ye Kontire nti wo mo ye Kumasi Kontire eti te Kumasi be kontokwa bia no bi sori Kumasi so a Bantema beteta nipa no so ntase kokwa ankansa sakura na dura Asantefo nti Kumasi Kontire no afei yemra Asante Kontire so no hwan Mampong na wono na edey wo yibreto hene ene wo sa ye wisie nyina hene fi se ebra Asante ebeji ne fa hodi no die ne si wono nana ne du ekon anim ena wono kokon ntiama wono be ye Kontire fi se ogina mu edi ma Asanteman wura so now yentie mpani se wona yento aso ha sei
Da sebre osai bonsu. Asanteman Asanteman Nana Jakoma Diffie. Asanteman Mamponghene. One ne ba da sebre naje wan dwano. Eye Otumfoɔ afidida eye 25th anniversary celebration. Eno ananana da sebre osai bonsu. Asanteman Asanteman one ne dom aje wakonya. Mampon kontonchi ebuanye kumanana niyen mampon kontonchi ebuanye kumanana niyen ameni ampon nana yadi akobo aje etat right ahana mami nkyere mo kyerɛ what is mampon kontonchi ebu ehia kuma na edokra no bɔkɔ na nana no musi omuti twene so de to saa de nto kɔ abetete ebi kura ne yɛbɔ na esi twene so na kete so ɛyɛ kasa ɛti nya botere mampon kontonchi ebu ehia kuma na nana yɛ mampon kontonchi ebu ehia kuma na nana yɛ amani ampon na ne yɛdi akorabo agye tata aseɛ ne sɛ maka kyerɛ sɛ ensa na asante bɛyɛ asante ne yɛkɔ ntɔkwa no ayɛ di yɛkɔdi yɛ ho no Mamponghene ne di ko nanim na obiri konfo anoche nyankoma de semu no eka kyerɛ ne sɛ wɔno bɛdi ko nanim ɛyɛ bo ahia na nti bɛdi esako esa nanim na mmom wonkuratu ni tu bɛka no enti yɛde akorabo gye ne tata nti wɔn sɛ yɛka sɛ yɛde akorabo yɛ etuo mo betuo ne moba so ho enti na asrafo no gye ne tata no odi wɔkɔ but no wonkuratu enti yɛde akorabo gye ne tata so ho wɔn mo gye ne tata sa kosi sɛ etuo kan no ana sɛ wɔn to ya asante kodi nkonim eti o te sɛ yɛde akorabo gye wo tata na nso asante benya fa ahodie bre bi eba pacho tie nie pa sa tie dwum ne kwadwe dwum ne bio sa tie bio anana ne yen amani ampon nana yɛde akobo gye tata Mampon kontonchi bramu abubonua ni trenyo kotoko ye wiedro pasa enti kotoko ye wiedro so ho e wase mampon kontonchi nti kotoko timi nyankonimdie no nkonimdie so na ya dance die wo hosisi ye enti so hu Mamponghene wo ya Asanteman Kontire ena osaye Otumfoɔ ni fahene osaye ewisia hene we bretu this year we bretu fo nyina hene no so ho eti the no kra ne say empanin sam we mu nyina no ebi anananom enya branch church mu but ye kue num kakra na ye church mu de so hu Mamponghene hunu ne di bia na ti ase say say Mamponghene ena ye Santi Kontire wono ne sa ye second in command say kan brofo na beti ase a Asanteman awura ni ho a de ohwe Asanteman akyire eya Asanteman Mamponghene firi say ye wo sika kokko ene ye wo sika dwete no e wo Asanteman Mampon ene sika kokko no wo Asanteman manhyia ena de wo no ye sika dwa no sika kokko no ye de sika dwa ye ne de ano e ye Asanteman awura krobia Asante kotoko na setu na odama pia na hene nyankwada ena de wo no ehwe wo no so te sika denkyambo so a ye silver stool so silver throne e ye Asanteman Mamponghene na asebu nsu da sebre osai bonsu ene do ono so tisika dwa kofi so Otumfoɔ krobia Asante kotoko hene na asetu abiu ti hunimi no ne ho ase so ena ya na kai eda bia obekasa na asetu abiu bia na emfa de otoso mienu ma ana se wa nka bibi odia ene Otumfoɔ se etu otoso mienu fi se Otumfoɔ di kan abako de otoso mienu na aba so nya ka bibi ope enka mienu sa hwe kasa ni won ma ya keka news no won kasa won kyeremu yi e na otumika Otumfoɔ se etu ababi otoso mienu aha e kasa ne mfuso ye nkansa unya ka ababi ope tell so wakwa asa aba enti otoso mienu na e adekoro ne mfa mienu ne nka ho paso tiase sa so na Mamponghene won so friend dasebre o sebu nsu tiase sa afi yenkwanim mejiri se Yesu ya de kakra ye beti ase afi yenkotie Mampompanin nsem bi na yemfamfiri ase yentie Asanteman Mampompanin nsem kakra ebi a betima twere de ato Fidi Mampon ne de efre krofon so na ba na Mampon no de efre no Asante nim mfanse nimpuntu ana ne mpon ene Mampon enton ne de
ni edi kuro no so ne de yefrɛ wo bretu enton de wa hodo ni nyina bi wa ha bretu wa ha oyoko wa ha asona wa ha asechiri wa ha aduana wa ha denchirafo na edi asante so ba no wo mo abroye enti konfa no chi ba ye no sa asante pesi edi nkunimu a se ba mampo ebe fa na mampo yire ebe di sananimu a ene ebe di nkunimu enti mampo yene so ko no de ebo so kase atoko ye chichire nsa no edi atoko no ko ye no etimi ko di denchirafo so twa kwachire wa yire ni twani ede ne tire no ma Otumfoɔ ne ede body no aka ne nan ne ye de ba e wo ya hasisi Otumfoɔ sha mienu o sha kire kumase ahemfo na ye kumase hin ansa no o sha kire Asanteman Otumfoɔ tena ase ya ne nifa no nti ne famfoɔ no ono obi ntoa no so osan ye enwisia hin abusua duani mu osan ye okokyira hin won se no ye taati asan eti we no be mu hu sate ase hu Mamponghene fie na nanom so nkyire mu so omde aba no tell say ye nyina yesua bi won se yesua de ye kan eno no be confirm de amamo so hu eti eno ya Asanteman peninsem Mampon sante Mampon peninsem ai ma asante e ya asante so hu ndi ye sante ni bi Edi mampo ne de efre krofon so na ba ha na mampo no de efre no Asanteman asante ni mfanse ni mpuntu ana ne mpon ene mampo enton ne de ni edi kuro no so ne de efre wo bretu enton de wa hodo ni nyina bi wa ha bretu wa ha oyoko wa ha asona wa ha asechiri wa ha aduana wa ha denchirafo na edi asante so ba no wo mo abroye enti konfa no chi ba ye no sa asante pesi edi nkunimu a se ba mampo ebe fa na mampo yire ebe di sananimu a ene ebe di nti mampo yene so ko no de ebo so kase atoko ye chichire nsa no ede atoko no ko ye no etimi ko di denchirafo so twa kwachire wa yire ni twani ede ne tire no ma Otumfoɔ ne ede body no aka ne nan ne ye de ba e wo ya hasisi Otumfoɔ sha mienu o sha kire kumase ahemfo na ye kumase hin ansa no o sha kire Asanteman Otumfoɔ tena ase ya ne nifa no nti ne famfoɔ no ono obi ntoa no so osan ye enwisia hin abusua duani mu osan ye okokyira hin won se no ye taati asan right eti na sa de umu no so Asanteman Mamponghene te na pakam na wodi wabonyanya no na wodi ni abresa no na wodi asawa na pakam na kire se woyekofo ne na no modi akompen so nti eba efiaso na ebedru haso a na wahunu se the first in command and the second in command Asanteman ewura krobia Asante Kotokohene na se to bibiu disikadwa ndia ena afi de wote ono so te denchembo so na Asanteman Mamponghene dasebre wo se ebunsu ono so ena ono so ni nti won mienu won me ye na nanu akasefo mienu nyina na wahai Right. Eti
when you're near man kakra, ebema will be away Santini, and now the only Santini crowd. Dr. Ray said, can someone help me with the English word in tongue? In tongue, English word near the clan, and I said, they no clan, yeah. The Asante clans, no, yeah, in tongue, your clan, and your clans, different clans, so. Inti brofone de toda brof mu yedu nemum anton air clans sanity yeah Dr. Ray anti tabibi from so na say brofone difference so man why right eti yan comment ya ho na menkyerɛw ensem bia ya na esi wo say Asante nsuo mu awiamu ye wo mu fa hwe ho tia Ani akaya no tete obi kire tete ko bi ka kire ye na mafosi obi sua ese osua sabe obi e no de nsabokun kire na jafie kwa ye frem wo de hye ba enne no ye yankọ ye fie afe na ma ba stories aka na ma menkọ ahomam sa menkọ opani bi ho